Edianidie amayera. Enfinshia adueno enso. Waduman komada Roma. Nana mansa my four echijina pa. Ya wajina yera any asante mayachi. Asante my say. Yanyanwa me and inti yanyame no. And Yawan was your friend was say to Tunyamekase. And present my and Yanwa me no. Ghana say young for your home tree. Sign Yanwa yami yibi. Asante my yami yibi. And inti and Yawan. Say asam chireso, a chireso, said your minia kwame in for Kayanwa. A bedroom you renimwa. Na a toboko. And penisi a totim timanento ye. Near mom say a totim. No one say a to ye. And near my a day, a somewhere a day. Ye can't anchor. A man penny for one more ever. A bejia quanchera, bejin susie, a bepa quanchera. Na se eto boko dia ene na nya nwanwa sa sante se ya nya no ame ye nti wo ye nyome ene nti adaruma ba bia wo bia ma musu e ababio wo bo ekwan no atene kwa me awia ya besrese na nanom ya wonom edisante ne mu no ya ma ye nanso kakra wada romebru na yenyina yentena yenkonyo so na enimo entene ema yera ekwan no mo etene edi ama yera. Hello. Naman Pohene, da Sebre Sebon so Tosumiansa. Da Sebre Sebon so Tosumiansa. Na what you chairman on any mame, Nana, a Jacoma Tifie, Beda Yerase, Sawademam Pomai, Ashanensa. Madama Montana Semaye, Frise, Nananumbi, Yera Franca, and Wajina Wachre, to Madama Montana. Hello. Afei na manso kwanta my hene na nabi kusi apia Ono so ya asunani ane onene mame nana nyako abrasika nsio manso kwanta asuna yurempia kwadeshia na tiko fechen wo bi anim encheye mampo besen ko ye samanka pio sabre manso kwanta santene na ekre na brasika mo piafo wanene mahene wose metai mehinachi manso kwanta mpuntu 20 samanka pie santemenyina yenyina yobia sorry abodian ko mu bia sorry afe yenyina yemuso santemenyina de washa santemeni onyam na waye na santemeye asantemaya ni wa na adru ha no asantemanyina ye kokromutie de asantemai edan no wono na wa ma asantemai aya kono aya fe aya wona bibia na eye wo samunso free asante na woni masante na wetimi aka bibia fa asante ho asante yo ya mamu nyina makwaba e de ba Prelude radio Prelude TV ebe no anya ye be sabe yewura etene
yewura nam a obase yedi kan bɔ mo nkae no sɛ ɛnɛ yɛ Akwasidae a ɛtɔ so miɛnsa ɛwɔ afi mu Akwasidae ɛtɔ so miɛnsa ɛwɔ afi mu na saa Akwasidae yi ɛyɛ soronko koraa deɛ ma ne yɛ soronko ne sɛ ɛnɛ korɔ na so yɛ efie no maako aduonu so 27 years a yewura ɛde foro abanwa ɛno nti ɛyɛ 27 years ɛda no ɛne Akwasidae ɛyɛ no na yewura aka bom no wayɛ ne kokoro watena se ɛwɔ ɛyɛ edwabre mu na manhene nyinaa ɛwɔ Asantehene mu ɛyɛ ahafo mantam mu bono mantam mu ɛyɛ bono apuɛ mantam mu ɛyɛ Asante mantam mu a yɛwɔ yi ɛyɛ apuɛ mantam mu ɛne oti mantam mu ɛyɛ wrawra na nanom nyinaa ɛwɔ ha a mɛka yewura ho amana di ɛnɛ adai ɛsa yɛ no efie aduonu nso afidida no ama no ayɛ ka bɛhwɛ sabe yewura afro apakan yewura wafro apakan yewura nam emprempren wohwɛ ma nim tenten so a ohunu sɛ Asantehene frankaa no ɛna di kan kura Asantehene frankaa ne di kan kura edi sabe yewura ɛnam santene no ai frankaa no ne di animu frankaa na kyiri no ohun samanka no na ɛpra ewiem ne fam baabi a ɛpra kwan ama yewura aba ɛno ne samanka ɛno na ɛpra kwan mu samanka na ɛpra kwan mu ansa na yewura aba ɛno nti mehu samanka mehu santere no tenten na nanom gyaase ɛno nti samanka na kyipɛ ɛyɛ ɔhene ɛkramu ɛyɛ ɔhene kramu ɛyɛ soamefoɔ no ɔhene kramu soamefoɔ no ɔmo susu de akyira a ɔmo nyinaa dwumadie ɛyɛ sɛ ɔmo bɛpra kwan mu ama kwan mu ada hɔ ama yewura aba ɛno nti abɛ ne abɛ nyinaa no yewura bɛpia samanka ne di kan samanka firi hɔ a na ɔhene kramu ɛyɛ ɔhene nkramufoɔ ɛyɛ soamefoɔ no ɔmo ɛna edi kan pra kwan mu ɛno no firi hɔ nom a na afei ɛyɛ nsafoa ɛno no firi hɔ a na nsafoa ɛnso so ɛtoa so na sekyerɛ nyinaa ne sɛ yɛwura pie no apono biara ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie yɛatoto ne nyinaa mu nsafoa ɛnso firi hɔ nom a na afei mpaboa ɛnso so ɛtoa so yɛwura nam a ɔnam no mpaboa ɛhyɛ no sinto bɛtumi ba ho sinto ba ho pɛ mpaboa ɛnso so ɛdi n'anim kan a amono mu hɔ naa no yɛbɛnya bi di ama no na ɔde ahyɛ nti mpaboa ɛnso so ɛwɔ hɔ santene ɛsɛ ten santene no waye paa ansa na sɛbe bu sɛbe sɔn wakɔduru baabi a kɔtɔkɔhene ɛwɔ sɛdɛm di kan kan no ɛyɛ samanka ne di kan efiri hɔ na ɔhene kramu ɛyɛ soamefoɔ ɔhene kramufoɔ no ɛnso toa so na afei ɛyɛ nsafoa na afei mpaboa ɛnso so ɛtoa so ɛno ti santene no ten saa bere ɛkasa nyinaa no ɔhene nam ɛnɛ ɔhene afro apakan ɛnɛ da yɛ da soronko koraa ɔhene afro apakan ɛnɛ yɛ Akwasidae wɔde to nkyɛn a ɔhene foro abanwa ɛyɛ 27 years ɛnenɛ waka ne nyinaa bom ayɛ ne sɛ kokoro nti saa bere yi nananom nyinaa sɔre amahene ne abrɛmpɔn nyinaa asɔre a ɔmo de buo ne ani deɛ ɛma sikadwa na nahinia yɛ nibre nanim ne nachi obiara ni hɔ yɛwɔ hene ne yɛwɔ hene
Ya wahini ni wahini. Ahini nyina chechechechea. Kotoko hini na hini wono. Abwabia Ghana nyina hini ba ko pe. Africa nyina hini ba ko pe. Asante. Ohini ya yade ni kwadwa yeye. Asante. Dia amanone agina tum. Asante. Ohini Ingresi broni kotono. Eya asante. King Solomon II. Eya Asante nyina ura. Mapiafo. Odudu abribie. Asante. Wani monyam fatawo fatawo. Kotoko hini esewo. 27 years. Enfia die nonso. Wadia konwa hie. Enshira. Wama Asantea konwa ya ni pre. Enshira. Wow. Enfia die nonso. Ohini chiamu. Enshira nkuwa. Kotoko hini chiamu. Enshira nkuwa. Santemeura chiamu. Enshira nkuwa. Yeura ya sumu. Enshira nkuwa. Wangu Asanteme ni mase. Yesumwa. Waya Asante. Aya Asante fe. Waya Asante. Asante wagunto. Osayan Yesrono. Osayan Yesrono. Osayan Yesrono. Asante ayakono. Ghana hini ba ko pe. Asante ayakono. Ghana hini ba ko pe. Ani Asantehene. Africa hini ba ko pe. Ani Asantehene. Sekutu. Sebam. Wow. Ohini afatao. O 27 years. Enfia die nonso. Wachira enkabomu. Wachira sumdue. Ekamechira o. Empuntuo da wabasa so. Enkabomu hene. Konfonoche da wasiyera. Otumfo foundation da wase. Asumdue ne nkwaso hene. Wonana no a waboa won amoko school da se. Yedie hene. Kotoko hene wonana no da se o. Yewra Ghana da se o. Ghana da se. 27 years. Oh my Ghana da se o. Kotoko hene. 27 years. One Ghana dini yo. Santa Maria. One Ghana dini ye. One Africa dini ye. Enya wanka dagbon. Enya wanka boku. Kotoko hene usafata. Yewra nyankwada. Enkoswa hene. Anyi yimo ehene. Yewra chiamu. Wasimedie nie obia sa wonwina santema ho bone dia ene amedie no ene nti wose meji obia de ene kamedie ho waji obia de eye ni ye ene mfo mese bobobro no ni bidi mame meni manwuraga junction meni mo fanti new town de ahi bia mu na muni mo yewura se waba baje baabi na tena yanyina yankamom yanchechira santeban wahini ban na tiseye wahini ban ye betimi de na toto ho yenya na soda wahini ban ye betimi atodo no toto ho wow waye obiri pantampram Ghana nya na ke be dey wahimpon ya mo o chamtechi Yo, sabre kasa nyina no. Yewura onam. Yewura nam. Otina pakan mu. Sabre wadru dwabrem. Kotoko ne adru dwabrem. Kotoko ne dwabrem. Na hwe kotoko ne chi a yehu mensuo empempi no ohwe mensuo na eni dwetekudo no ade a ese kakra na mensuo no eso na yewura atenase a mensuo no enso so ade a se de tie no sa de tie enipa eso no on fancy form eso no sa ko sisa yewura ebe sore eno ni mensuo ne mo dwetekudo ni de yewura atenase a esi eya ni nifa so esi ni nifa so eti uno yewura chi a mensuo yewo hina ono so ehwe mensuo no so aya otumfo mensuo hine a o twafo fekuo nim sodo eho ena ono so osun otumfo mensuo ohwe yewura chi a eno ena sabre eba no sabre kasa na yewura daso ete na pakan mu yewura daso te na pakan mu wodru dwabrem Asantemu ya mamunyina da tochio ya jesu se ade etoye yewura nkwaso na chiame nkwaso na nanom abemu mpanimfo nkwaso mensu achi behu aye etuo
etuo ahodo a yewura di ako efiri opemso ne yonko anoche konfo penso etuo di ako nyina eda so tiase a empempen etuo ni nyina gusu ye adwuma a etuo etuo ni nyina gusu ye adwuma a etuo Obeba besom Atio Asantehene de Kosa Obebasem yiso Ane Obebasem yiso Yes Yewura kan Japan ma twa na nibraba na so kan na de ye ni gie da ane nti wadawroma yemfa nya ha Beda say ti atio a yewura Asantehene de Kosa ede chechire na Asante man ene saso ene de Asantehene wodi mpuntuo ene ekosa enti na uhu konfa no chia yesiesie Asantehene nananom bebro opepepe a wama omungu mesua munsi achiba enti na uhunu hospitals ahodo a yesie enti na uhunu enwuma sua munsi achiba ahoro ni nyina yesa Asantehene kwa eye mpuntuo yewura yenya usuo Asanteman ema wamo Asanteman nu ya hoda se yenya wo se yahene Ghana nu ya hoda se ye wo se yahene Africa ye nu ya hoda se ye wo se yahene yewura nyankwada said ye waka no kanetete na ne de ye atuo ekosa ye koye di usu nimu anaja ye de wabeka ye ho Asante nko ade de obeka ye ho ba eye otumfo na kramo ai na kramofo ni nyina so firi ho no mo a eno na wo hunu se na entahara hodo ni nyina obehunu se enkofe na apie enkofe epia na afe wo hunu se kwakoranya enso so ediso na entahara enso so ediso sabre ohene etuo Asante edeko ko wodidi amaninsam eno enenne uhunu se sabre etwaguo no ane se uhunu se etuo no epie saa eno ekire Asante akoa eye nananom ediye na bepim senne sa etuo yi nyina eda so eto na etuo a abere bia nipa dodo no epese wote enka ana wote ne din eye ejapama etuo sa etuo no na sabie buru sabie so kotokohene onu ankasa eye ne dabirichire na yayere a odo no sabie buru na senimu ahwene ode esa anu a ekire se ampa obenefo konfo ka kire ne se eko awoko no sabie buru ejesa wuyi wa yayere firi ho ansa na wadi nkonim etisa wote etuo ajapoma anka na ekire se sa ana etie eno no sese wo hu se afuna yaka emfuna asiani emfuna na yaka asiani no de we benkum ni nyina no eye abosom efuna na de wo ni fa so no eye akrafuna sabre wo hwese eye dwetekuduo ene di krobia Asante kotokohene animu a eba no ohunu se opani bi aso ade bi a ohunu se eho hyanshanshanshan eno ne yefra ne se dwetekuduo bibia wo Asantehene na mu bia no na edi akire enu firi wa pomponsuo ena ohunu se pomponsuo che ena hye no eno ya na dodo na afra no se entakrache na ohunu se afna no obehunu se sabie buru sabie so onanka bobonini eda so aya abode no na ade bi hye na no eye yebeka se wotwen wo se mede asase enyanwam mede asase enyanwam enu firi ho no mo a busumuru eno efiri ho no mo a na ohunu se ahweba ena to aso no abribia ya na ye nananom bi anase nipa dodo na bi se pomponsuo eye afrapani na sade tie no ahweba no eye afrapani a obini konfo no chi ono na ye ya wode ma setu eti na sade etie eno no sabre kotokohene sante tie no sade na mrantie wo fa se kire no kotokohene ye de mfna wo no ahweba tetewa pa konfo ne yonko Asantehene chechire santeman sante ka man guye ka man to anu mbo mu wie wode ne nsa hwe na furu so o se Asante jemie eno ne ahweba
ne yonko kwomfo bo afna de abosobo a sabi be ma ne nsada na furuso ebo so ne ahweba ewu sa afna ne do so ipompo nsuo kra kukuma bosompra kuma ni nyina da ewo akotokọ hene wo kire so no na wo no kotokọ hene chi so wo se tananu mutuntufo kotokọ hene chi no nananu mutuntufo wono mo so di kotokọ hene chi kotokọ hene mensuo kotokọ hene mensuo enu adu wa epem bebre na ya na nkrofo de se ene ditakudu ye pe na so ditakudu de kotokọ hene fritete anu no otum de ya ye ditakudu kotokọ hene ba wo ditakudu anu wa hunu kotokọ hene edi kotokọ hene nimpe African chinchiri kotokọ hene wotumu edi ya ye na na chi de eye mensuo diteja ditakudu kotokọ hene transi edi sine nchen nsani faso ditakudu kotokọ hene transi a edi sine nsani faso na so mensuo de edna tentri kofem se kotokọ hene obema ni musuo mensuo edna tentri kofem se kotokọ hene obema ni musuo kotokọ hene ne transi wi a sebi yede na etuo nyina kwamano yedu wa de pem no chese kotokọ hene wona wo ba etuo no yede etuo kotokọ hene bo ye free him panyini se etu penso nyina da yede ni nyina kire kotokọ hene ansa na enu akire nanano ade hye nom emrantia ne maba chese ya kire ade hye emrantia ana mema no yakasa wo ya mema ye boni di ese be ma so ma si ana obentena chese kotokọ hene de hye eye oyuko de hye prakope na nanano mu ade hye ma no su di akire wonu mu nyina be kotokọ hene nim wonu mu duru wo mabo mu ase yewura mu ade tochi o ya ma trinko eburu moni wo sante maye ya boye mu ase enu akire ansa na sabi na Asantehene kotim so ne nkonso na Kenya sehema wonu apanyini na kokofu ma hema na mu akusi wa baye enim se mprempren de sabi na nse na Asantehene ni ho wonde si na namu sasabe wo hwe chama na Asantehene na Asantehene ni ane wonu mu prekope na kokofu ma hema wonu kwabiri Kenya sehema na Asantehene ni ane mu prekope ipempren de mi jama mante wo fase no de ato aso kotokọ hene atana se yakoswa kaya santeman ne oman Ghana se enne eye emfie aduonu nson pepepepepepepe a kotokọ hene ese bibi de kira asanteman enne emfie aduonu nson pepepepepepepe enunti se wo enne edomo a abawo asanteman a na enye edom ketoa kura ane sade na eye minua nanapoku ekano sabre se kotokọ hene etena se a nananom adehye emema ene ma omo ene ko na wakwa kwose bibi ade akire kotokọ hene na wose bibi kire kotokọ hene wi a ansana eye pomponsuo wasore na wakoka akire nananom aman hene ene nananom abemponfo se kotokọ hene atena se enunti afede ebre aso se obia timiba na sabieburu sabieson wobema kotokọ hene etire enkwa enti se wo a enne eye eda eye Akwasidae etoso miensa enne eye Akwasidae kase Akwasidae etoso emiensa efri se kotokọ hene ebedi ade enne eye eda etoso mako afe mako aduonu enson na de enwanwa wo mu na eye enne onipa dodo na enwanwa eye se free se kotokọ hene di ade na wo si bibi ede kire eye asanteman no afidida no ensi eda na wode esai e kire asanteman no eda na ensanso ensi Akwasidae eda enti ene eyeda etoso Akwasidae emiansa sabre uhunu se emema bi ekurekuratuo etuo na ekura mema no eno na wode kire Asantehene se Asantehene o mema di nachi enu nti se firi benkum efiri ni
ɛfa na sɛ ɛba kɔtɔkɔhene da so ɛwɔ mɛma asante yɛ kɔɔkɔ yɛdi amani nsɛm ɛno nti ɛkyerɛ sɛ wode ɛwɔ sɛ wɔ bɛma wode ɛbra ɛno na wohunu sɛ mɛma mmerante kɔ a okutakuta atuo na ɔde kyerɛ kɔtɔkɔhene sɛ asante da so te ase asante ɛda so ɛwɔ mɛma sɛ asante nte ase ɛna asante ni mɛma ɛnkanya deɛ sɛ bia buru sɛ bia sɔn ɛyɛ nana asɛnso kofo ɔbɛka sɛ mede me ho mabɔ afɔdeɛ yɛmfa me ɛnhyɛ fam na yɛnkata me so anaasɛ ɛnka wobɛhunu sɛ ɛnɛ wodeɛ woba tv no so a wobɛhunu sɛ ɛna mmarima no de tuo ɛkyerɛ no ɔtu hɔ a na wapagya wɔn nsa na wɔde akyerɛ na wawoso ne nsa mepamokyɛ ɔmudu hɛ ne yie ɛgyapɔma atu a na yɛka ho asɛm ɛkɔtɔkɔhene ɔno ankasa na yɛyerɛ ɛberɛ a ɔbere kɔmfoɔ sɛ ɛko a wokɔ no ansa na wobɛdi nkonim no ɛgye sɛ woyi wo yere ɛde ne firi hɔ ɛti saa tuo no ɛna ne yɛde kyerɛ kɔtɔkɔhene na wɔwoso ne ho na wɔde akyerɛ no sɛ ɛtu a wodedi amani nsɛm na woyi wayɛyerɛ firi hɔ na ampa wodedi nkonim ma asante di nkonim no ɛno ɛna na ɔde ɛkyerɛ no ɛti agyapɔma atuo ɛna abɛsene kɔ no bɛpem sɛ nnɛ saa atuo yi a mmeranteɛ de bɛgyina akɔtɔkɔhene anim na wɔmaa wɔn nsa so de kyerɛ yɛ nyinaa no ɛfiri sɛ ɔhene pani berɛ so bɛpem sɛ nnɛ atuo no nyinaa ɛda so ɛto a ɛda so ɛyɛ adwuma yie ɛno nti sɛ kɔtɔkɔhene ɛpie a na mmarima no de abɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene wɔda roma sɛbia bu sɛbia sɔn sɛdeɛ wohuhu si tie nti woda so ɛwɔ mmarima a wo mmarima ɛda so ɛdi w'akyi mekɔ so makaa mo sɛ ɛnnɛ ɛyɛ Akwasidae a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛno nti ɔsantehene ɛnnɛ ɛda a odi adeɛ yɛkan maako afe maako a ɛyɛ mfie aduonu nson ɛnenɛ ɛno nti ɛnenɛ yɛn nyinaa kɔtɔkɔhene na ɔdawoma yaba abɛhyia ɛwɔ dwabrem ɛno nti sɛ wohunu sɛ ɛnnɛ sɛ nnipa abɛbɔ dɔmpem ɛwɔ hanom a na ɛyɛ asante ɛnnɛ ɛna kɔtɔkɔhene ɛnya mfie aduonu nson meda mo ase How would you say that in Chi? Yo, afe apema henkrowa di okronkron. Ena yera efro akonwa kɛseɛ. Na ofro akonwa kɛseɛ yi wei ni Akwasidae edi kan ya. Esi nafe ya oshaye bosome a oshaye ne da. Oshaye pepepepepepe. Enenti enye nwanwa. Anamusifo atichi na nintini bebre abaha eba bewa oyen. Ama yera moni yo ama nitirinkwa. Swiss and Musine Ewaha, Sanso and Nakane, Asia Nasha Tentine, one some swore. One penny for a bit changing also Ewaha, Yenyaba Dina, a snubber the power bonidi, Sanso and Nayera Waffle, your bonidi, a fay yaba Santimontamo, no a penny wadano, ya Santimana Danabamo, not a quite strong coso war, but the Juma Edamufua. Aya Santimantamo for when we young for Frank and Wakohine. Nempending for a can hold your bony day. A fair Santimantamu and this Yamanyokuno jump tenene. Your bony days over happy. And now a call Edibasi say. Sanson ya woman your cuning at that one jump tenene. Yera Johnson, a seer do enketia. Na Kwami Yanni Cassa and from a fufrobi ebo boba. Ebo boba. A bay on one. Say your best see your cranius, you said your becano. Say your beck say 1 man penny Johnson, a seer dunketia. Yes, ya can. And Quebec can say, and no money and no, Yari has a call. The President's representative in the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Richard Ofori Buodi, they call him Zuba, is the mayor of Kumasi, the chief executive officer of the Kumasi Metropolitan Assembly, a true son of the kingdom. It's on it note that I welcome Lawyer Yao Achampo Mbuafo. He's the former president
of the Ghana Bar Association, the former MP for Obuasi East, Honorable Edward Eni, would like to welcome you. The President and the founder of Angel Group, Dr. Kweku Oten, is always here. Down here to pay homage to the king, but he has supported Mansha Palace in several ways. On behalf of His Majesty, Dr. Kweku Oten, I graciously welcome you and thank you profoundly for your support and your prayers for Asantehene. En ce moment, c'est avec plaisir que je dis bienvenue la délégation ivoirienne conduite par Honorable Arrête Lagou, l'ancien ministre de la Femme et de la Famille. Et puis le candidat présidentiel 2025. C'est le candidat présidentiel en Côte d'Ivoire. Honorable Arrête Lagou, l'ancien ministre de la Femme et de la Famille. Soyez bienvenus. Les délégations de la Côte d'Ivoire, je vous souhaite bonne chance et bienvenue à la troisième Akwasidae ici. I believe you translate this to English before we do that into Chi. Thank you. We'd like to welcome the presidential candidate for 2025. Not long ago, the people of La Côte d'Ivoire went to the elections, and she was one of the presidential candidates for 2025. She is the former Minister for Women and Children. He is here leading the delegation from La Côte d'Ivoire. Excellency Arrête Lagou. Abusia yedi kaide to mwanim se Côte d'Ivoire minor wanu nyina ewa ha na sabre wanu mana musine awoye presidential candidate wanu so aba beka ye ho asem ne tofo bo nyina ne se ye refish yadue no nso no eno ho anidie eno ho tiri nkwa eno ho moni yo ene de eba aba ma yewra ene nti waba free Côte d'Ivoire abeka ye ho a de ye ka kire ne se ye mana kwaba yewra chiame e ma no akwaba. You know, Kwame, you almost share your casa. No, if I honestly what I say, if you have just because you have French, you can't make us no home. But I could pen a métier too joli, asa. Okay. Vous êtes joli aujourd'hui même. Thank you. C'est bon. I'd like to welcome the CEO of Tree Crop Development Authority, Honorable Andy Okrai. Of course, we have the Royal Golf Club, here represented by Professor Baidu. They are here also to support this great Akwasidae here at the Mansha Palace. Ora Baidu, and Afe, Ora Andy Okra, Yamamunina Kwaba. Ba mwaba mode mweni monyam ebeta yirachi amano edinefisia edino enso yadamwase yamamo akwaba emamo moniyo. And as we have the Swiss ambassador to Ghana, Sane Sanwo Sweden Asantehene. Oh, Sweden Asantehene ba. Sweden Asantehene. And so ewaha nana afua acha dewa. No, I will have a mere 7 on himself or 2 4 for a baby in Fiadunu and swing. A trucker take a set power ha and chair and then ballon chase a book no. Our Sabre uhunu se eye pema mama nsehene ono ena one
eye sabre ode nana hema sabie buru sabie so wonuanom na wode won ekwa akokere eye krobia asante kotokon na wobehunu se emaba bi ede ntoma asisi won mu a wokro sa maba wa no ye frɛ won emodwafo omo ye na hema emodwafo na eye Kenya se ene kokofu odaro ma hunu se bema ba mensen hene edi wo mo animu a sabre ode wo mo ko na wo mo akwakoma krobia asante koto hene etire nkwa na wo behunu se afuna bi ehye animu na sa afuna no a edi animu no eno na ye frɛ ne se bosompra pani na sa afuna no se kotoko hene etena se a ye de kokofa na ahema edeba eye afuna ohepani eboya wade to wone ne maame ene na de hye entam eti se wohunu se kotoko hene atena se pe na eye yafa eye bosompra pani na wakwa kofa na ahema ene ni nuamo na wade wo moba na oba be ma eye krobia Asante kotoko hene etiri enkwa eti se sabre wohunu se santini bi atoa bema mamensen hene di animu na eye na ahema amadwafo edi bema mamensen hene anim na ohunu se eye na Kenya sehema ene na akokofu hema enom ne ade na wo di akire dia na chese sabre yi no wo ko no wakwa akoma kotoko hene etiri enkwa na sede etie no no medamo ase Now, last Friday, at the 2-4 Jubilee Hall, His Majesty was honored once again with the title, The Pillar of Peace. And we do so for his extraordinary skills in peace management. One of his servants, who was also honored, stayed to witness the third Akwasidae that has coincided with the 27th anniversary of His Majesty of the Golden Stool. Dr. Johnson Asiama is the governor of the Bank of Ghana. On behalf of His Majesty, Doc, I welcome you and your delegation and congratulate you on your new feat as we have honored you graciously. Again, welcome a business mogul, Mr. Chumberima. Welcome you, and we thank you for your support and your love for Asantehene. Yo, alright, Chumberima. Yamamo, Yamakwaba, Yadase, Enobre. Abusia, and a dom, and animal hymphonia, Himanum Yinada, Yamamunina Kwabano. Near Sanka, you say, Nano Fiada, and a Yura. Yashan and Moyam was swapia. Potokasemo was it the pillar of peace. What the bus Antikasemo assumed Yemudia, your pimpam trefo, and no, I didn't say your bopidi, say your pia, say your sumia, assumed ye, I coquatre no, your pimpam trefo mono, assumed ye pimpam trefo, and the Yura, Sabasubano, and Moyam Sheno, and an unknown fiada yadisha Yura. Abusia, and Penisi Bakudi Fatana Konon and Sanyam Quanquania dear, and Yena Yura, and Moyam Shaya Fatana Broso Dodo. Yura, Sa assumed ye pimpam trefo and Moyam Sheno, na a broso say a dima Yura, a brana swabroso, Yeraya Mamo, Obinya Sabianco Baby, Yeraya Dase, Yada was in the wasum dear. Ya bribia wujune ehhehye de mawoma ye da wase ne wadwempa ne wapaye ya wiye de mawoma wo nananom ne wadehye ye da wase sa bribia wo pre yedie wo pre no empre masanteman ko ana mo pre de maganda man nyina ye raye da se bru anti asante de da bia ye bo wudi ane ame asante de ye se wo se tutu nya mekase edin enya kwa enya nwanwa sa wudi wahini afiri soro ena de sane wasasi so
wahenia damufua wanim ne wachi ahenia bia ni ho aya de betimi atoto asante ahenie ho yewra yamamo ni yo yamamo piafo yesre na nanom samafo se wo ma wunyini nyini bakura yewra nyini bakura yewra nyini bakura nyini na santeman yedai wo da bia na kwaso apre yedie ne nkankro ene mputuo fama santeman ene Ghana man nyina yewra yeda wase ene nti sade na meka no asumdue pimpam twerefo ene monyam hye adwumadi a na anu fie de yedi ye ne ho abasobo ene adwumadi ene monyam hye no ene yedi ma yewura ene nti ya yesi kaketuwa bi a ene kanetete no beka sasempo nkapre ene ne tiri da so sa gold pen no yewura tiri da so na se yedi asai wo komu se wabasobonie moni ya na wakonkode ene nti yewura wase mabunu asante my Ghana man nyina da yemma ye nimre enne kon no yenwomasua yire ho sua de baby awo bia dai wa mamre di kire se wunchi firi Ghana kire se wunchi wa mamre wa mane wo ko furu ma yo na ye kai se sabre yewura atrase da wa atrase ama adehye akọchia no sabre eye nana kokofu manhima na fe eye Kenya se eye kwabre Kenya se ehima omo ososo aduru moko akọchia sabre eye yewura onu ankasa ne ho kani eye Lady Julia oduru bedwam wadu jabrema sabre onam na oko akwakochia eye nikunu niwura eye asante kotokohene no amani tirinkwa no amano ade tochi sabre eye yewura ne hokani eye Lady onna sabre wadu jabremu onam a okona okoma yewura ne tirinkwa eye ade tochi sabe yewura ne hokani onam Lady Julia osai tutu yewura ne hokani prekope sabe onam okona wakochia se midi ka kan no nana kokofu manhima one kwabre Kenya se hima omonzo so adru ha omonzo kwa akochia yewura kai se nana kokofu manhima oduna mpempren ohwe achiredi ama na Asantehene ekosi ebra yepenya na Asantehene fofo na wakwasa ba ni mprenuso na woyama broso Lady Julia Osei Tutu Her Highness wadru ni ranim akoma no moni yo efishia due no nso yegusua yedi wakasa wo sese anana no hemfo efishia due no nso yegusua yedi Her Highness Lady Julia Osei Tutu wa matni ramo ene yo medical kasa ni radi nambe nkum no wono nso edi enam nifa wa sheda apa ekuo bia ensha ban ase wono nso ne dia wode eboa de ya mede ya manika na ya mefe wo mo agye se wanto nsa mfra ne se wo mekasa nkyere emabawa wanto nsa mfra ne se wo mekasa enkyere enipakuo bi ahosapani ahokeka wode ba eba sei na se wo kasa enipakuo no ho a eno nko ahye wo kran na eto challenge bi di ma se won so wo yire wo ho ya daachi wo betimi asiye Lady Julia wase maye bi me de boa miwura na manyina ni wiase afana nyina enkrofo atwa adupre afa awiamuhyan abeduru ha be ma miwura mo ene yo a na me amene ne tedemo na me ade achi bia me sori esere nkwatente de ma no me na me mema ne monitiri nkwa me nsoma ba me ma miwura mo ni yo me ma miwura mo piafo
me mamira etirinkwa na masrem kwatenten e dia mamira dwumadie makachiro Edamu Live Opimswell TV Facebook YouTube wo wa hono mo a won fo mo kwan na se wo TV no so a channels no ba modern National Police TV Edamu Live de ekwaso nyina da ebra ya mami Julia echia ni nyina da Edamu Live ewo Police TV abusia se wo tebe ya ayabra na ya na ye be hwa be ka kire wa ya na be yira firim ane se wo main TV na se wo ntimi hwa Facebook ne YouTube a na baby awo kwan mu a bomode na bra manhia na ye nyina ye ma ye ramoni yo ye ma no etirim kwa Wudi kai ete yenu akwame ewanimfo ne yenu akwame adinkra wa ha doctor ajua aprebi yanso yaka ho obaba kwa meda mema ne mienu mu abusia eyemfinhia adueno enso yeguso edi emfinhia adueno nso afidida afi apema henkono aduokono no sabre na wo hefa yebu nkompo kakra sabre no na wo he ene ye yamfa entoto ho ye yankasa yera neba na de nyina na nafia kobi okwakwa ma ne papa tiri nkwa wo foro soro ha be ma aban mo mpanimfo so mo ene yo na yema o papa da wase wa hine ba na afia kobi sewa ampem Lady Julia Her Highness wako akwakoma nira etirinkwa awie waba kukodrufo nyansafo waba nira enkankro ni dibrefo no eye ne dadwene nti wase mame entai mirachi na ebra albay woneni nuanom ma eka ho eboni chidom mame yini je ka ho ya mame no bebre ebo ya mame Lady Julia asantema nyina mame ya mame no bi eboni chidom eka ho ohene ba na nafia kobi se wa ampem mame si medafem wase dabio enya se me yo ohene benti na me mame metri so dabida ahobrase agise yanson bebia ye kukuro bia ya ne ohene ba na ekukuro adwuma bia ye nyina ye kabom na ye ye wose asanteman koso ane Lady Julia say tutu wachia ni ra awie afi yegusu a empenimfo no ebeba de ye befre no afei na edru no so se woko akwakoma yewra adetochi no ma ne tirinkwa amane moni yo. We are celebrating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II here at the Manshia Palace. 27 years of distinguished leadership, grace and honor. And I'd like to welcome Her Excellency Maria Montrat is the Canadian High Commissioner to Ghana. Her Excellency Miriam Montran. Now leading the delegation from the government, we have the National Chairman of the NDC, Honorable Johnson Asedin Ketian. We have the Regional Minister
Honorable Dr. Frank Asantehene, the Mayor of the Garden City, Honorable Richard Oforibuadi, aka Zuba, Dr. Andy O'Krine, and the entire delegation from the Regional Coordinating Council, here to celebrate with us the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Among the delegation we have the Asukwa MC, Honorable Amo Kamel, the Furikrum MC, Anwar Sadat Ahmed, the Old Tafo MC, Honorable Abubakar Sadiq, the Council Chair, Professor Edward Brenya, is the Council Chair of the Kumasi Technical University, and then the Chief Director of the Ashanti Regional Coordinating Council, Mr. Michael Owusu Amako Esquire. Afei ena nana oto srebo Japan obi baby sasa dentia ade na hemfo nyina tena se ye wura tena se afei nana oto srebo Japan mahine afei ena woba na chini ye esini so ane ye wura oto srebo na bakomasam ya wodie die fritete amamre ni amani akwanso sa na tie e wasa ye ratna se ansana waba enenti afei ena dwabe nana otu osrebo wanene nkonwa sofo wonum nyina aduru ha to santene enenti se ye ratna se wie na akire wonum abade a ene na wonum okote akwachia yewra ansana wonum akwatena sei abusia sentine sei sentine sasa na wosai ye enya wahene bia anatimi di sa bakomasam no enenti emadwaben yakonwa danso no yo sabre ehwedomo a afei na aye da sebre otuo srebo aye yewura asante kotokohene aye ni nuakuma afei na so duru jom oba abechi akotokohene obi bo bisa se adenti na kotokohene atena se awie na afei na da sebre otuo srebo oba abechi sa na tie yewura atena se wie a ansa na waba na yewura atena se wie a aye mpomponso ana ko ekwose no se ni nuapani atrase nti omra empo ebredi kan no omma empompo so ko de tosumienu omma de tosumiensa ansa na wotu atene aba abechia eye ni nuapani sa bebepe na amamre ni amane no etie da sebe otu sirebo ono nso so sembe buru sebe son eye ni tirimu da kakra odie edugu ni nuapani so eno no we ya ekan eye moja mu asem enua mu asem obia ntimi nye bi da sebe otu sirebo eye dwaben manhene ono ena wo sa akwanya no eye ohene ba champemene onso so o ha ono so se wa transwie ansana ono so aba ono so wo sa akwanya no anunti sabre eye da sebre oto srebo afe no aduru dabrem a oba abechia eye ni nuapani asante kotokohene aduanu enso ewo akonya kese so a na yebegina president anamu ni amano etirinkwa ni adanase yewura yakoba wa na yadawo eye din sede wo Ghana ha
ya de fa baabia na ne yempa ya de ba wo ha una de won nice from wa na bibia atadi enti president say ene yenyina na mu na yama wutini nkwa na yama adotoche na ensa enka nkyerɛ say yewura wan ya dawo di aka mu bia ya ba bo wupunu enim say de tie bia otumfo otumi kakra aka mu bia no ode ne nice from wa edi said ye kura ebeyeye nti yewura onana nom ene ye baya na ye be mo ado touch ni ama o etiri nkwa ye ba ne so ya manisa onana nom mpanifo a ewo aban mu nyina ene omuso omotena enyeye enti eye national chairman a oneda NDC party na no Honorable Johnson Esiedun Katia ye friend no Chairman General, and then one of the anymore or Kaya Ho, Chairman General, for when him to do 2 for Kakra, MIA. On one, a dear anymore and 2 for what dear Abbey. Regional Chairman, one Eda Asantehene Party Nano, a year Augustus Andrews Nanakosi, or 2 for Kahumbi, Anna and Yanene Bayer. Wow, Honorable Andiokra, one a year CEO for Trip Crop. Authority and Okahubia also Ebema Otufo Adotoche. Oba Zuba, a Yakinsley of Foriajama Bodi, Kumasibayo, and the Otufo Nana Kahubia, Obama Adotoche. Wauba Ofido Bonso, our Yeme, Regional Coordinating Director, Chief Director, Owusu Amwako, Okahumbi. Tafu MC, Honorable Ubaka Sadek, Okahumbi nearby, a police commander. Eye Commander Ose Akoto wana ehwe Kumasi ha waye IGP ewa ha okahubi ne ba ye Honorable Amu Kamel eye obo eye Asokwa MC okahu anoba ye eye GOC eye Commander Ogaja okahubi ana ye ba ye Honorable Fred Amankwa waye commander for Sabre Namba kuma hene Kotoko hini ya kuma Naja be hene Sachire popro hene Da sebre otuo srebo Sabre wadru ha Amani ya kwa so krobi Asante kotoko hene tenasia Nakasebi Wahini biya amane chiri Nansu wahini biya ama wahini biya ama Nenyu oni akuma Sachire Dabe ma hene da sebre otuo srebo Omunyina na nanu ayokofo Musa kotoko hene ba yehim kokosese Sa sunu oni akuma na dabe hene ono so ba yehim kokosese Wa wonim kokosese no Adia sabi koles ahodo no eya yese takra no yehim ne sa no eno ne kokosese Na ba kuma hene no kotoko hini ni akuma sade na me kan kotoko hene tenasia sabi ko bi amana chiri na so na edwa be hene amane akwa so ye di pompon so kwase no se wuri apanyire watenase sa so na sabi nko hene ba champem hene sabi nkuma chidom hene na nka sabi owo ho kana edwa be ba wie chira sabi wono so aba Oda pakemu waba wasenchen abebo wasichidom na ajabe hire nam jom sachira hire obema oni apanyini kotoko hire trinkwa dasi eburu ahayo opemso 104.7 bensha kotoko fie krobi asante kotoko hire ni fish adio nunso efia prema hankura dio kronkro oso mpomponzio mu Eso achira Asantehene Ghana mani wiase nyina da se mede no kura ne mese ana mede so achira Asantehene Atimi afane ntuma pefo du fo chiame ye ba ya ye se ene ye afofida ene eye eniji dama ye nyina ntia ma ne nwa ye ba ya ye kura ye nsem eye snap
adaka bako, whiskey, adaka bako, brandy, adaka bako, champagne, adaka bako, wine, brony, dear, adaka bako, or 2 for one dear, a charming one dear, a got for one dear. I am dear photographers, dear videographers, dear security for dear, or 2 for Abra for or Mubo dear, a doom Abra for dear, a German Tahra dear, or 2 for Quadrum for dear, or 2 for 3 for dear, Fonton from 4 dear, and Odampa, Otia, dear, it 2 for Achame Baya, now and some cry at the free president or every Yura. No. Monsieur Bruce said, Santima Asantehene Regional Minister Ojina Mampanya Nam Edin Chiasonko Emma de Toche Edinburgh say trade and powder Roma Fabanya and fear you know son pepe Edin a day Australia be Padamau fear you know son do I am Santima Ghana mine as so Nina Manuma and Waho Duo I had didn't said the Nara na ba wani mu a na ye boko ye bugu so e ba oprum se wa do me bru koso na so mu e be se wo yo batampa se be wo de unyi wani hwe ba bi fa ko dan dan nyina wani hwe ba biara sa no mo so mu sa na do mo ye bia so enya koso ojo ga na man ho e ka ne asama ojo bia ho se do mo nim no wa do me bru ti ne e ye se be party chairman wa wona na se do ngatia Adome Brew, wow, sell quite this year. Or ha was so Adome Brew, and not to go for Hano. Sabe, do my dear, you want our some man a drew, some remu. Say, yeah, Wakain pot. The person there, Adome Brew, baby, come here as a fast subiera, and that's a way, Wakain pot to find a top of Frano, or so do Bible Tana Chira, the be a bit Mary Payo. Say, Mitzi, however, no Adome Brew, or conscious or Chibiano. Ebe so wura bia pesika de bia no omo de aboa ama bia wie peyo akwa hodo so be to animu nsa woda no buru no tu mu no asojafo na fita se eyi akwa no asabe mu dwiri sabe kwa ye nuguo na sabe abe express road ni nyinara oyo mpai bopa o se sabe asase no na wo dia de se twa makafo no ye twa do e ganam se bia ye nyini firi ho o mo bia asase fo nya ganam se to ado me buru nyina to nya hoden a omo de ye ado me buru mo kan se Nyame, announce my phone tower chi. Now the way man sat mine, Ghana mine, and young so. 2 of senior seven in the senior chair, and what do the amount. One penny says about that for buyer. Jumpa or Chedia, snap, pentuns, sia, a year champagne, pentumi and sa, a year whiskey, pentumi and sa, bready, pentumi and sa, and then wine, so go cry, Sadakem, or don't be brew. My baby self am row. Na for Bompire, Ghana mine, ne Santa mine, and now go so, na bibia and repayo. Obo mo ade, or down me brew, or chame bo mo ade, or gas for bo mo ade, or him kwa bo mo ade, a 7 tahra, photographer, video my security, or 214 or 24, or 24 quadrum, or Dumina Bravo, 24 Bravo, Phantom from. Adome Brew, Mampany, our regional minister, Jana Nem, almost say, Name, Omo Jinchre, Nata Homa Santa Mai, and a Ghana Mai, Omo Trinqua. 2 for the massy, 2 for the massy. No. Mommy, I pray regional minister, I didn't know upon Fuye. Yeah, pray one no man. Yeah, pray regional minister, I didn't know upon Fuye. Thank you so much, the Honorable Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Amakohene, the Mayor and the National Chair of the NDC, Johnson Aseri Nketia, the Regional Chair, Nana Kwesi, and the delegation from the Jubilee House to pay glorious homage to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II,
as we are observing the 27th anniversary of His Majesty. We have here the Bank of Ghana Governor, Dr. Johnson Esiama, who is also here to pay tribute and express his loyalty to the king. As I welcome Her Excellency, the Canadian High Commissioner to Ghana, Her Excellency Miriam Montrat. And I welcome the Anglican Diocese of Kumasi, the bishops, Right Reverend Oscar Christian Amoa, and the wife, the provincial chancellor, and the clergy of Kumasi Diocese, Very Reverend Michael Chumasi, Very Reverend Elvis Achampong of the Anglican Diocese of Kumasi. And as we all know, that is where His Majesty fellowship. Yeda Ghana Mampeni, na nemo sifo na bofo wotu womo. Ya Ghana Asante mantam swafo monyamfo Frank amwako hini di wonu manimo. Yeda wanam ase. Omo abama yewra trinkwa. Eni yewra edi ade. Ama adi a wasu wanama edima yewra. Ema ni didi ade no. Wamo ato edin. Enwachi ye mag Canada abai ena mosifo akwaba. Saso ena Anglican. Sofo penny. Wanene hokane. Eni mumpeni mfuo. Yama wanu mnyina akwaba. Enho ena yewra esum. Kwa mene ye brekro nanso. Ye bema Archbishop Emeritus Peter Akwasidae. Wanwan kasa waha. Wasi waba abema yewra. Etirinkwa. No amano ade tochi. Yama empenimfo nyina akwaba. We are celebrating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, the pillar of peace, the chancellor of the great Kwame Nkrumah University of Science and Technology. And it's gratifying to have here the Vice Chancellor of the Ghanaian Asante University of Science and Technology, Professor Rita Akosia Dixon. I welcome the Honorable Member of Parliament for Okankwe Central, Honorable Patrick Yabuama, the Honorable MP for Swami Constituency, Lawyer John Dako. I welcome also Mr. Kweku Bediako, Mr. Kwame Bediako, and Miss Lexi Abena Buahine. She is aspiring for the position of the Deputy Secretary of the MPB in Ashanti, together with Miss Eva Opoku, the former GIFEC administrator. Today, we are launching a hard copy book with the title Otumfuo Osei Tutu II, The Making of Asantehene in the 21st Century. 27 years of leadership, peace, and legacy. Authored by Dr. Thomas Ajaku Puku. Efishia Edwinonson. Afia Pima Henkono Ediokono Enkono. Of also Bosumeno Nida Etoso Edwinu Ensia.
Efesia aduonu nson sabre pepepepepe na yeresoi awie. Ehye na hinie ase. Empenisi dia wofru dia pane apia ne nti. Enya nwanwa se na nanomata na chi emfesia aduonu nson. De wapeja Asanteman yakoduro nanso wowie ye. Wogusu epeja Asanteman. Ni enim se ye bepeja Asante ye wura bepeja Asante amana akron achense de ye nimu ne mpo. Enani fishi aduonu nson. Ye nyina ye ma ye wura moni yo. Na ya ma ye wura tinkwa. Eninti yesre no. Yesra ahoden ne nkwatenten. Edi ama ye wuro. Se fishi api. Waduma nkoma mfa nom no de ahoden wom. Wamfa nkoso enmu Asanteman chechira Asante no wampeja Asante. Enchai di Asante every impo. Nintitiri nkwa. Ajanti so anwam na asu. We. So bofra pa. O se tu vedi akunta hra. Edi twamantanfia. O se misi so anwam na asu. Eje. Uchu asu otuomo. No so ati dum no ba. Ono a edimbo, adambo, adankanwiabo, afera kwambente. O se tu ye tu ampitu su utim. Okurupa je tu ahima. Utim no pa tututu. Abrejanie, o setu ya premier yao. Ya premier yao. Ya yawa uno. Esia na Abrejanie ya premier sanwo. Esia du katawria wadi asempani echiwo. O setu watonchinache ama yedi mekwado wasa. Enya saunzi. Iti enya na unsi aji. O jamna keteche breko hono ni na beng. O setu hono ni na beng. Hono ni na bede. Apampemre esiebra kosiadia ye. And I graciously welcome Pimpamadia. Smelly boy for Pimpampo. Amodi. Say to your body, oh, your body and your body. Yamo, my monocon. Bako, Afediamwa, Wabodumja. Come fra. We welcome the French ambassador to Ghana, His Excellency On behalf of His Majesty, I'd like to welcome the French ambassador to Ghana, His Excellency Diarra Dime Lamille. And of course, the Swedish ambassador to Ghana, His Excellency Simon Switzerland, His Excellency Simon Jiga. And I learned that her local name is Abena. I don't know who has actually bestowed that name on her. Now she is a Swiss ambassador to Ghana, Togo, and Benin. Now, as I indicated earlier on, we have a book to launch. The
book with the title Otumfo Osei Tutu II, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 Years of Leadership, Peace and Legacy, Dr. Thomas Ajaku Poku. And the book is dedicated to the guidance of the Golden Stool, to the past Asantehene, whose wisdom and courage and leadership built and sustained the greatness of Asanteman across centuries. Through their stewardship, sacrifices and devotion, the Golden Stool remain the living symbol of the unity, dignity, and the spiritual strength of the Ashanti people. And to the mothers of the Golden Stool, the past Asantehene, whose guidance, foresight, and natural authority have shaped the dignity and the destiny of Asanteman. As the custodian of lineage and the pillars of council, they have preserved the sacred continuity of the stool and ensure that leadership is always anchored in wisdom, discipline, and responsibility. May their legacy continue to guide the present and inspire the future of Asanteman. This is a portion of the book we are about to launch here. Governor, Lord Chow Tufu. Boss Secretary, Madam Ebru, Bank of Ghana. Also be facade in red this morning. Swiss ambassador to Ghana, Togo, and Benin, together with the former Deputy Attorney General and Minister of Justice, Honorable Dana Asunabadapa. We have here the former Minister of Women and Children of La Côte d'Ivoire. He was the presidential candidate in the 2025 elections. The Excellency Aret Lagu.
friend and brother, Professor Charles Mafo, is among the delegation from the Durbar University of Science and Technology, led by the Vice Chancellor, Professor Rita Akwasidae. Hello. Monsieur Obru said the governor discuss of Sister Benet, Jojo so I don't know the jump on church java. Then San Hodo, I don't know, say the Odumo Chukwa, who sent me Padamount, Thomas and mine, Ghana mine, no Shudano, of course, maybe I'm wow. I don't know, for the ones. Live on Opimsol TV and Opimsol Radio, you're observing the Grand Durbar commemorating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei-Tutu II. Exactly 27 years today, His Majesty was on Stool as a system occupant of the Golden Stool. One of his illustrious sons, Kantinka Donkofojo, is here to pay homage to the king and to express his fidelity to the king. On behalf of His Majesty, Kantinka Donkofojo, you are graciously welcome, and we thank you for your service and your loyalty. Thank you so much. We shall launch a book with the title Otumfuo Osei-Tutu II, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 Years of Leadership, Peace and Legacy, by Dr. Thomas Ajaku Puku. Now, chapter 16 of the book has one of the Antigua symbols, and it goes like this. When Otumfuo Osei-Tutu II ascended the Golden Stool in April 1999, Ghana's democratic experiment under the Fourth Republic was only 6 years old. The 1992 Constitution had restored multi-party governance, but the institutional fabric of that democracy was fragile. Political polarization was high. Memories of military rule were still vivid, and the country's governance institutions were yet to earn the full trust of its citizens. In that context, the enthronement of the young, cosmopolitan, and development-minded Asantehene introduced a stabilizing factor into normal life. The new occupant of the Golden Stool was not only the traditional sovereign of Asanteman, but also the symbolic custodian of the Ghanaian unity. From the onset, he understood that his reign will be judged not merely by how he protected Asante customs, but by how
He navigated the turbulent waters of modern Ghanaian politics. Canadian High Commissioner. The spouse, and the mommy. Honorable Canada High Commissioner. And the chair two for number one. And I will record it. Is that the way I have record it? Yes. Or being here trying to see. Or black or we not only trying to see. What's it saying? Yeah, dano edie. Obenfo Thomas Ejako Poku. Wono enanidi egu engoma yi ase. De dikan engoma no din ba kon otumfo ose. French ambassador. French ambassador. What do you want for? Swiss ambassador. Swiss ambassador. One former Attorney General. Ono anena enenam.
Almebu nananum aya nananum adamebu komabo musa de ba kon omo si nyame ne esema o koman fiadio no so omo no mu de oyama wo mo o peso ya so kokura oba ya snap pantunsia ana whisky ye se nyame pama o domebu se se tu nyame kase do oyama sa de maso omo da se bu tu foso de masi. Minutes past 3 p.m. And exactly 27 years today, and exactly 3 p.m., Darima Kwakudia was sworn in, was installed as a system occupant of the Golden Stool by the name Utumfo Osei-Tutu II. So we are witnessing history as we are back in time. Exactly 27 years today at exactly 3 p.m. the weather was charged as we welcome the system occupants of the Golden Stool. His Majesty Na yakoso akai Asantehene nyina se ene da etoso aduonu enson akrobia Asante Kotokohene eso afenemu di swaye a wode kire Santeman na Kotokohene esi bibia kire Santeman no asemu a wokan ye ne se mede no kure ene mese ose mede no kure ene mese it is abre so hwe obre no a ba bia wo bia abonomiensa no miensa sabre se ya na krobia Asante Kotokohene na nananum nyina ahia ewo dwabremu na osi bibi ede kire Asanteman na mekai se abra na meya bofra na krobia Asante Kotokohene eswaye no wase bibi de akire Asanteman na yehwe ahanom se de ne esitie emfuturo ne niema na wo ha na enei wutu wani na ubon kompo he wachi emfie aduonu enso na enne wo hwe sade aha esitia na ekire se Kotokohene wa yade na ekire se Kotokohene wo sabasobo na ekire se ampa se Kotokohene se yakasa wo ye asumdue adoma ana se yakasa wo ye asumdue botantim na esefata se edefiada etwa mu ya na eye oman ni nyina ewiaseman nyina behie ebehia ewo manhia Kotokofiem
na ɔbɔ na ba so na eti na ɛsɛ ɛfata san sɛ mekae sɛ ɛyɛ mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛ na wohwɛ baabi a na yɛtie ya aha na kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman na mepɛ sɛ wo a na saa berɛ wote aseɛ na wowɔ ha nom na wobɔ w'akyi ɛkɔhwɛ sɛdeɛ na ahasiteɛ ɛberɛ na mfuturo mu ɛna na saa berɛ na kɔtɔkɔhene gyina na ɔsɔe no wase bibi de akyerɛ asanteman na ɛnnɛ yi wohwɛ sɛdeɛ manhyia kɔtɔkɔfie mu te a na ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene ogyina brane ansa na ɔsɔe no wɔse mede nokorɛ ɛne me se ɛne bɛbu asanteman ampa mfie aduonu nson nsɛm ahodoɔ a na ɛwɔ hɔ ɛyɛ ahensɛm na emu ɔdene na ahensɛm a na ɛwɔ kɔɔto nanso so ɛberɛ a wɔbɛdi adeɛ wɔ se daabi obiara asɛm biara ɛwɔ kɔɔto biara no monkɔ yi na momfɛmmra ampani ampa kurɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛde nokorɛ ne me se nkonnwa hodoɔ a na ayera nkonnwa hodoɔ a na sɛbe obiara nim baabi a na da ampa ɔno ara no nokorɛ n'abotrɛ ɛnnɛ yi baabi bia da sɛbe aburu sɛbe ɛsɔn na wɔn mpokura na wɔnim nkonnwa mpɛni nsɛm ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma wama wɔ biara ɛhunu ne mpɛni nsɛm ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma pɛpɛɛpɛ yɛ atɔ abusua bia na sɛbe aburu sɛbe ɛsɔn na wɔn ayira minka mo akyiri tafo hɛya tafo mfie etu baako kɔtɔkɔhene na nokorɛ ɛne n'abotrɛ mensa menkyerɛ akyiri ɛyɛ tɛpa mfie edu mmiɛnsa kɔtɔkɔhene na daroma ɛnnɛ pɛpɛɛpɛ yɛ atɔ kumawu barima atwerɛbu akɔdua afigyaase mfie aduonu mmiɛnsa kɔtɔkɔhene na daroma ɛnnɛ bibia adatin ɛno nti sɛ nnɛ ɛyɛ mfie aduonu nson a korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman na wɔde ne nokorɛ ɛne me se na ɛnnɛ yi yɛhwɛ sɛdeɛ esiteɛ na ɛbɛpem na kɔtɔkɔhene nyɛ asanteman ko ha ewiaseman nyinaa mpo ɔman Ghana ne nyinaa ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma yɛn nyinaa yɛnom asomdue abuam ɛno nti meka na masan si so biem ɛde akyerɛ wo sɛ nam mmiɛnsa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman mfie aduonu nson a atwa mu sɛ wote baabi na wohwɛ ɛyɛ wo watch anaasɛ wo turo nnua no a wadɔma no ɔbɔ wo nsa no a na hunu sɛ ampa saa bere sɛ yɛ a ɛna na kɔtɔkɔhene ase bibi ɛde akyerɛ asanteman na deɛ ɛnwanwa ɛwɔ mu ɛyɛ animonyam hyɛ na ɛyɛ akɔnɔ akawo da biara na menka ho tufo domase ɛyɛ mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛ nti asanteman ɛda so te ase asanteman ɛbɛkɔ so atena ase na asanteman ɛda so ɛyɛ asanteman meda mo ase. The delegation from Côte d'Ivoire, led by the former presidential candidate in the 2025 elections, Excellency Laurent Gbagbo, ancien ministre de la Femme et la Famille. I welcome the Hilltop Executive Fitness Club, founded by Aban under the patronage of Dr. Kukuoten and the Biba JK. The chairman of the association, Mr. J. Kufuor, and the vice chair, Mr. Safo. They are all here to celebrate our celebrities. And again, welcome the CEO of the Royal Basin Resource, Dr. the illustrious AC Kuku, Mr. Ernest Bailey.
Efe. Santini, the Ediatre Ye, a Kumase Hill Top Keep Faith Fan Club. One more and one more Elko Aquacoma Yera at the Tochi, Amano Etrinkwa. Sa Equi more a member, a titri, an internet, a Kentina 1 one no more Ekabia a womb, or more Enina to Santino. I must see a riot wachi. If we say Asante, a ye, a quankai, a 2 power, Yenina, Yedia, yet Simobi. And if fish yet, you know so. Next Namakasaka crack. A chobe, Tiena, Atu Yenina, Yanana, your chancellor. Kwame Nkrumah, Suapon, chancellor, Nameka, Otumfo. A ye, oh, ye, na a ye, Onwa, Nisiapon, Kwame Nkrumah, Suapon. And they are there, and to mean tonight, or see a ba, na ye besum. Na and na ye das wrong queen, and fear at your noon song. Ah, what's na Abanga is Yabe Mano, the Trinkwa. Na Yadana say, a Kwame Nkrumah Suapon dear, there be a Yenamwan near Kong at the home, it's answer your one. Yema Nana, the Trinkwa. Yes, sir, Yamepa, and then Quatain at the ma Otumfo. Na Yamano at the touching. Yabaya. Menene nananum bebre. Pro-Vice Chancellor Professor David Asamoah Onwane Registrar Buampon Ousu and a 12